Chia Yamamuna Atanase and Makwa Badum NYANSAPO Kasa Mfuni so NYANSAPO Yesan ne Badrimbem na waje so de amamesa enne sam ne so to ani ehwa sabia ko sabia kronto de ne nesi okrowe ene obrawe ngoma so opem so otumfo osei tutu menhia the Asante hene golden stew the seat of the golden stew na so pepepe ena yegina ewa Asante mantemi ne sentia yaba ba be pie ha no no ni nyina eye na no ensem etwa mentimfi na ebo pata bibise poasoche ebeto wo menmu a ni nyina kasa fidie baako a ye friend se Oyerepa na omanwoni ye friend se akosia de Odike'S ekotena so na nsem wo de to dwa no sabi ko ye eburu nsem ye mpese ye betimi asa ti so bie mu nti enam so ama kontre ene akoma ateame won mani abre na won mu gina opem so anamu wo ma hwese ne be ya wo de dieye eda no omo ede beto eno ne nei aba beto dwa se nananom tenase amoma tonsa na omo de afre ye nuanom Oyerepa FM ena afin panfo ani nti na twetwura yenya ne nti se otitu ni a wada Asante mantema mekere wosoafo yero Simon Semensa ena afeye eye peace cancer bedwakuo won munyina wo aba be piano ma ye behwe se de enne ensem no besi akọ enu nti na NYANSAPO yeso yasesa ye mfidi a yaba abepiem hanom ti ye hye mo semu ni yachi de enne bekwa kopie bia de nananom adi betwudwa de echew pa Oyerepa fo de beba afutu a beba mu nyina no Oyerepa ye ma mu remfi NYANSAPO ye de nyina beba beto wonim ammo se ne esiti enti mu ni yachi na afe yenko hwese ne ebesi akwafa arefo same so hwa se de esihye mo bone ebre aso anananom ababa betena se ye hu se ye nana Bantamahene ye ka achiame afe akom adehye abrempon wan ne wo mu nyina ejina mu na won baba betena se ye hu se asomdua bedwakuo me peace council wonom so aba ye hu asofo binom na se ye nya enhu se ye nua akosia de Odike'S wonom so baba bepiem ha na se wo mepiem ha ti afe na asem na nkasa no no na matena so de behye ase enti yenhwe de ene ebesi akọ na so mampon ena ogira ha yenso the estate otmema o se de mini asofo piti da mu yani ene Oyerepa FM na yembra the best bafo se ma kwaya nanka asofo piti da mu ba ye ene Oyerepa FM lawyer Asante the assistant late chairman Right Reverend Osonke Ayesu Right Reverend Nuhu Ben Agbaka Reverend Dr. Frempong Apostle Emmanuel Nyako Ena Oyerepa FM Penipa Wadano Emmanuel Adima Mr. Ocho Echampon Wada General Medical Apostle Emmanuel Nyako Human Resource Manager Mami Efenia Program Manager Nanaya Mensa Post Ena Kojo Akoma Producer Kuba Chairman Babu Makwaya Nanka Sewa Mina Penny Access Ibi Nakama Ida to ba for na na woni ke eko Oyerepa FM na okan se bia eni kwa se woka na bacha no ti ekonti no oyehwe ha ma okasai ema ba bi kodu ye no sabe twayi Oyerepa FM se dabi yetimi tawo ma santimewura sabe so sia de Odike'S be kasamwa na me radio station Oyerepa FM and Aseba oboda wo timina tibika ohunu na so wa bonhe ebi na pani tena ya so ko nyam wadama Odike'S atoka be kai aswa osi asofo kubuda mo Kumasi ni Asante me mo so mo nyime okumu mo nyina se eni enne yamra never did kasie emra Asante me wura efa kwa for Bantamahene so eni nananom se asemo si ye no ebi si bie eye ni amomsem de duma na ekoso a e ma assassin to buy sa na chi to buy na e company phone so ko bia ni bo enu ti na ma de wo de hu te ha e ma sa de koso no se na ye ba ha no a ye hu se o si ye tu wana mo ya kwatwa san kura se
see here, if you may be a company for us, I share yes from who said, the shabby death you will tell me. Free now, so the grabber, more because I will begin to swap. You dedicate you want somebody buy it. You have not passed someone. I'm not going from him. Don't watch me, Madama, a young FM, a grown rat. When they go for you now, say, we'll go to the phone and carry it, Not to the gas of Kudo, I said, woman to carry woman, maybe see you. Would you watch him? Not be by ya, Amadi, would you fall in the room? What would you do? As before, would you do? Station hall. Assembly SEO. The more SEO on the say. Branch FM say, about Alberti can send beer. Now they are made to be Mako. Tia Yura Tia Bantamahene. It is a Tia and Twi. The bus are no in a almost station. Almost didn't say, it's a woman that goes station. And a man who became Subaba or Odike'S Akan. Continue to have share Masasemi, Banner service, over the Canabaka. In the young near far, Grand Tour. Deep Mama Tantimera, Yura. Say, Adiano, and Twi. Na Umumo. Na Yeneno Akasapa Susu Ye. Sunset, Obeka say, na evidence, Asante Ghallywood, na Uka say, okay. Ebaya, essentially ebaya. Adiano and Twi. Intimi mahu excuse bia. Enya semwa de sese ebansa. Abansa. Sewa. Bantamahene Ewura. Abibirem. Yes, no more yache. Nti ebaya. When that's what you can see in the show. Only one year. As a person, and somebody done I saw four fully. Now, but you said that you didn't move around. Say, one, that's my only four. So the one said, what chance of man said it. But said the better said begin to. When you can, someone said it. Then it was up a lot of time. Man said, was you have my side of the buyer? Don't say and Twi. Now, I'm going to say that try to come on somebody I'm possibly. Who would have for you? Said the soap when you put power. So they did not talk more and you are so needy. Said, oh, yeah, one to buy one cassation. Says, I did it. And you said, until so that's the city bar. I'm said, should be you may pass with me. I'm going to say, I pay that with you. And we can swallow. So, no one said, I'm also going to say, I was happy to immediately. Which I also said, Bahan, I said, on one from people. One for one to so on one from people, no one to film. If you see a theater, maybe that will sell a one and Papa for what you saw. The one from people, I that's why I don't believe myself. I will see here. One said I trade it. Upon also the one after you didn't say it, I did it. Okay, now so you didn't do that. Don't believe you do. Decided to execute. My team feel moving. I got took a few days. Yawadana Johnson who said, Oma and now so much. Oma pass and to my natural. And he couldn't. Yes, your best say. Na bibi ni bia na besla momo nyomom e bese na ye tu mfo kakra ensem bia e na le nam fra mam radio so omo ka
Asante mo ka Asante asemanya enye kuro ana maka asemo aye oman mu a enti de ba ye amfra kura kamra tie no maba no kura betuma sole abaye ye chense enti sa asem bi ba na fa Asante man fa ahemfo ho a moto na wo ka aye amuhu de wi amusia de aka no asem ba ye ko ba bia yes Oyerepa radio siwo no ho de pa on pe no ho asem oyese no bia ko fa be ka no so mo akoka anko na ho aba adwa mu enti yura chairman dibi na kontri yebese yemfa ne chicha na ma mo bi sibio e da wase yenya minua so ma mo no di ato akofo afre asofo fufo a wase na so mtumra ni na ofedi bi na eno bi ne beka chairman ku ba chairman bafo sabe akonai yaba ni kumba omi ene tweli omo mo se mo ni won a sajimai evancho na yakran beka e futu a chewo se aduma wo ye die ye do wo so bi na mo me kan se aduma no mo ye no we need to say ethics or there's responsibility for whatever you do. It's not you be just you are of money you be so and no and they can share regular as you mind when they come for chance no one chill oh say my I should give you what say they are the casa you entia enya santima na yuya obia asana kuja sembe ko abuti na mo hwi usa se me yeken bread en from ga did man is ya no mo afọ edura be mo wo na se de wo tipe ma mo se twaye enunti na sofo buda budumapa ye be kan se adwuma de wo ya na wo ye ni mass media communication wo studio wo ka asem ko achichi wo mo ayetie no uni wo itiwa wo kasa wo so wo se uni mo de ma ti studio na wo bi ka wo ka sema nyimu a e na so ye yes so also do the microphone na pamon fio se say penfona ka je se fi na kokro wo ko fa video bi aba wo kasa na se wo ka de emfa kwama na dum entra ho enye hwe ha dauma wo afo sibi fi de kokro ma ye yese ansana be papa be ka se bia no ye betie wasem a wo be ka ye hu aso a be ka no ne to aso mo ya ma kwan yes ka no mo pe ye be ka sem a be bo ma santamai akoso ne Ghana ayi ka be be matama se mo ti di aso ko ku dam ya ba na akoso aso ko ni na ko dum ya ba adama be se tu kwa jam ye hu mo bo ye fo tri chewo de maniki hu brasa mi ami tie se de kote kai se ye pache wo ya ye yi se pachiatu unu obi kasa no stati patwa ne se wo se wa ye fu so Oyerepa o ba bi sibio sa no na asobo kuda mo do mba ha na so ma pon ni ma be kuda ni mase asubie kwa ye wura pe ope nbutu Asante ne Ghana enu ti na mo wo ma ye ma enu mo kasa enu mo kasa bi tubo udibe wuro ye wura openentu no mo en baba adonte trusting rapport akambademu a Onyankopɔn no de na sɔfoɔ ɛne ahemfo ɛne diduma enti nananom ɛne asɔfoɔ deɛ yɛntɛm efiri tetetetete saa na Onyankopɔn hyehyɛ na nea ɛka kyerɛ adwumafoɔ no ɛne sɛ
Ufri Amonko kind Romans chapter 13, if you verse 1. Also, Mark Lena Brown who say, and said to me a when Monyamna say, the to me be in Honum, he said, you free Yami. And I'm not because it is our software, and I can't want some sad. And how best sorry, and I said, Obekam and Apple sad. Once I'm going to so far. Yes, you know, then you have a home. Hey, young party, we are a software, young in the Nanam, yet in your point, and what it is not some more can be that I'm saying one seven and say one someone. We will be says and answer what you beside your militant. Yet, the young point is assassination, son. Young man, you will say to me again. Don't force something, no one has asked me anything. And one panic, young man, and I know. It's a bit near soon as a Munchiasia. Nananum Yamiada Roma. Nanan the Goofy has here, qualifications are here, it is here. 80 Sabisabian Nana. Yet to me, cancer, some church room. That I'm saying, some begins and none be here mining. For investing, I be about mining. It will be the first way to me, I can hear. That's a be a buying now or no, or yen idea, was in an animal and farm one. Yet now only would be so. And yet, someone who pine. The silent animal said, don't you buy money again. Now, and the young said, secret. It is a more pine up every year. A future and another young mamma, some more might be CBA one. Motion ye. It's as an animal, now for significant do I say. So I path will not want some beer, but animal and a port to pay. Emma on a Saturday and then Asante BA. But before the 7 capacity in Tia Supreme. But the more you have Tia Supreme, now more be let us me and then be a more year before. Now, Fay, Mumma, and we are seeing Ashanti say, Nana want Nahan Shamu setting now. Monko, now Monko 12 years. And another fortune said, I said, and me, dear Mumma free Mupim. Then I said, Fiada, Ampa, Mudiso, Nano Yawa than bread, and a mop off. As a Mupona Bia, Mumma, we are sent to say, and yet another the share was yet, you met to a video. A see baby and an anonymous man, Pam studio, a photo to video. What's a traditional council? Yes, sir. A photo of the man, such a one woman. One yet be my ancestors to say, one woman, I'm pardon and wire, and this I mean I can't be, and a man, I saw for them free, and ask for my body, dear anyone, or don't buy. It is yes, here, no. Mon father is your pale free. Monsieur, dear pale free. Then yes, and a hawk, and my foot. Say you right. On Fancha woman, Nana, so a Fancha woman, you're about and you'll be a catcher. That's it. Now, feel so, I saw for people down, Sabi. Yan Sabi, I'm on one, not in King. Young mom, maybe I will go from my papa. I sent you a big children, not the Baba. Yeah, mine. Every year, bring about in the future in Asante. Oh, now, yes, your mamma, the dear F. Power. A year, Oyerepa, CEO. Watch us for Santini. Watch the pie. Santini, I obey the bachelors of Santini. You may ask Santa for and Santini, and you need to know. Umpo, as I said. Now go for you, I didn't as I can put it. What? Come on, the 2 station, not car yellow. Now, for car, if you put in a fight, if you guys are that, you shall have. Come on, if there's a show. Really, 23 days ago, I want to tell you, Papa. Young man. We say, they have before they are full. Now, yes, sir. Mobeka said, no matter what, and for as a by in the radio, so the team of fire. Well, Mokasai and another more to bedroom will be out for 2 bedroom. Part of the
no be afimansi aba ho what chance was Asante said the woman will be fat when you a deep yapro uba e kan o wa pe uba wa pe de efe eni ama ye na asem ye ka bi mawo ya nkasa de na ye anka na ase ho kwata bibia na se da na sama wo kasa ti anka ayi filipi wo mo ko no suma wo ko ayi fi o ko bu twa pa cha o ga o bi anka wo se o bi anka wo se da na Asante ye mwaya de bibisia na Asante ni ba no tra be akonya na fie ti na wo yesa na me ka cho akonya na fie yes ka be no Odike'S go na ka wanya de ye so ku da wo a se mo ma ye ka tanya mi asese wo Ghana tanya mi asese wo kan ba na tanya mi asese wo Ghana ni ba eno no se te nya mi asese sabi mo ba ye radio fo e bi be ka mo pesa bi radio mra ba mra de ba to yi sa radio mra ile messe ye fo we ye hye sa de we so na no de ho Ghana na no na ye ni bi fi efise eframna efie na ye nka bonya fie na nsi wo omo ye democracy no omo amfre eni adwini no ma bi no no ma ni bebro wa omo na amasa no we ba ya ntwe ni ye efiri ha na ya hye sa de no so pa uko probia ma sabi America democracy wo no pre ba wo ni ka sentia wo ni ka sa go for sa ba Ghana ya bo to park no edidi cancer phone America ya most annual radio station radio for me na most ma ko school ma ko so ya ka just head ma ko radio so mo shesa no ma no ba ya tabi ma ba ye media for be a go fa ya kan ya kan se ti me ga so for ni ya mi ami na pe na so ani o ma fo ni na fe so nya me tisia Oyerepa CEO waya dia pa wa kire se mo Asante we na ma e hu so bi Asante we ena mo hu so bi Asante ana mo mala ro me ka wa bi o ga na fe ma ko kan ni pa sa me ka se me kwa no na mo meti ya ki ka pa no meti ale mo ni na mo fa ya futu awo ye abayi ya se ene abisi omo de asofo fo aba yes ya ma wachina na akofa afiti fo so mo nyina mo ho se Asante mai libra ba ko be ya ka ko yes la mo sa se bi ba to mani na mo di ho abobwa na ma hwe ne ka ni ba fo wada wo do fa cha me e mo di bi oye tudo do fa cha me I'm a pretty in what you I saw something. Oh, my bow. One mouth with the Bible and then said, I shall be Bishop Fontaine before in Oba. Now, Oyerepa for me. You can say that can get it. And so you say, woman, we move Bishop Asante. Hey, my dear, I'm a man, no say. I'm not saying this. I'm so running as I hear. The Casa Hay, I'm saying, get down to the Casa. I said, I see, and I get there. And I said, then, Oyerepa. Now, the one man. Who are you, please? Who are you? Asante, a good man, Asante man. Asante was in 1935. I was going to say, when I was soon, about 2 workers, until my mom found it. It's not a ceremony. Any country person, a body. Asante. Bishop. The people man they not come. The woman with the green. Santi.
Nama Paco, on air, now we stand about the money. Who is this man? That's what the kid who are aware. 5 event. Oh, man, so the actor. And by now, now, Patrick man, I didn't so be. But I'm guys have been pumping and so be that on the head. Said the name fed on a chair, and then Fox. Other stations, so 3% out. Oh, Pierre will not there. No, because my foot Jessica, the Casa, it's Asante. And this is the back. Say, and so, being a passion, or something to be a passion. I don't know. Say, what would you? They didn't say the Aban will be out of strength. We be back, Namon says, not said the two people. What to be done to the side? So, we have to send that or send. Now it is my answer. Now, let me not and say, let me not. You play any piece as you really know. Now, Sante, my kind of back. Or we are to miss. Oh, and see, back for who said that it's not without you. No, I didn't care. I was about to ask for extra say. The woman should also be nice. Therefore, no less than 7. Then I bishops for. And I said, Bishop, one time, he said, Bishop, I'm the Bishop. And then, the big chapel straight away. And so, I sat I can't be there. Then wine, I did it back. And he saw, opening just to my own. 9 church, now, or the bag, the Oyerepa, a young woman. It is a woman. Then they are told, so that I don't know one of 5 miles soon and that's a old moon. Everybody drank the big maba. Let's say, because they're doing one. And the person that on Mr. Says, you know, the rest of the active yesterday, or you puffle, so you see a moment details. Near Cosudia Futu also, Ama, Red Numaka, any Melbourne Eva. Or might be our honor, your umbrella or mania, Utosi. Now, the enemy will say, and there, democracy about Kabima Kabi. It's your mamma and your mania. It's to fire it is a bit perfect, and there you know. And then you pay. Me now, so is a me for candy, puppet. Me ko kan ye nipa bɛhwɛ sɛ de bɛyɛ amaduma bɛkɔ so na wodi gu obi anim ase na wodi gu obi mfi na makwa ma sɛ deɛ mo nananom sɛ deɛ nananom bibi ka kasa ayɛ no deɛ wɔwɔ asana democracy democracy no ɛba da bɛyi yɛ ne deɛ democracy nti obiara ma ano so a ɔkasa na ɛtra sɛbe mo nananom hyehyɛ ayɛ ato hɔ na ɔkasa na ɛtia nananom adan na ɛsɛ basa. Enti central for Mrs. Roma. 140 pounds and company and musica. The NCE. NCE. Pounds and Pampanica. Amadi Musica. Munyai. Press DJ. Oh my release. Now Mukrano Central Foco. Sevilla Cosuna Hammer. Then as a council. Some of us not the Musa. Now so when you can't have trouble and say more panning and another Bessia, and another years, they are 2 radio stations. It's your mamma. Oh, some such a program. DJ. Oh, Muslim, now I am yes, as a woman said. Nana wants to say, yes, I said, oh, yeah, or Frau, yeah, none of the Bantamahene can have was said. But for one, sir. Red will do my way. Now, answer our castle with you. Yet, nothing, every meal will be a barbeca. Who could see I and our farm more answer? It would make us a no moon, Barbeca. And will do so can in answer or price of transport. And all my wants to be a someone in ye. Now,
your my young man friend said, if you are moving out to other far, this is the most you for. Then you can. Scanning any movie, and so a sofa with you. After your penny to the young. No more member, any DJ, and by Kuno, more young Cassay. No more say, Yana yet piano. Said the young in your home. Say, I'm Cotum and answer woman Cotum cry, and no good sorry, and also 40 hours worth, and I was we got self-closing one, and so can hear I thought that would be near me because of watching the nearness of prisons and answer cells, and a prayer and combine. And in another word in India and the Yenna, say 2 for cross of coffee, net 2 more 2, Rianzino. I need Yaman, and some of fans were for answer. They say, when you say, I know the honest in India who to before. Young and him, the wetness activity. No more for Kata, and so I don't know who bet now. Now, and Ranty is a Asante phone. No more, you are near for where people want from home. Now, once I need any boss a busy viewer. Then you hear from Mafakata, my children of Fakotway. Some more, Mamma, Mofakotway, no person in another special. Moon family, dear Panaso. Moon, you are Musa. Some of the truck at Anamoma one is a deity and your two, and over Pania Kawas. Who are 2 years old, friend, who someone said, Money and Babis, Mama Kawas on Saturday. And here saw me a dean, dear coming to the moon. I must to the moon. Namo Sujaguno, and Kamoko, Asante, your Cabo, Koyan about Koya Casaba, and Kunuman Baba, and say, now, Papa, Master, and the Amunai, and the Amunai, now, Asante form for a force, we are coming at them. A bar is something 8 minutes before part A defended and Rebu to me across Santia. Yeah, it's me did my idea. So you must and follow a for a community. I will follow a for and then find the phone in Campo, 8 defended a country, yes, and I'm never so a money account. And so some followers pray money way away. Most of them Casabi, I'm from Santo by Namoa. Yanni, you want to go? Yes. I'm going it's a ritual at home. I don't want to pay for two. If you want to only do so far, that they are so full for the city. Oyerepa Bishop, Asante. This council, a council, I've not done a part of it. A couple of treat in our customer as we have. We didn't see that bar after this one is the no one see you really. And somebody said, "Trouble my way." I have put two. I said, "I don't know you would you say the roof you fly." And then we are like, "Say much for that." I don't know when you to play. Because the young master very powerful with that. The about the woman at the Kumasi. I don't come on, Mama. Now, I'm going to teach. And never say Asante the team. The whole man never said. Then we say, "We did it." Go to the city. Not the whole was selling him. That's how to. Nobody didn't say that. And then did the vote become massive? You want to talk about massive and ask for more than you must understand the new survey. You are so security. You must be, but must be an assembly about the dinner. I don't know. The Boba said, "You don't make what's now. What's my now?"
and say, "Oh, what can we do?" No one say, "What's if you should do the carcass of effort?" What was we do? Say, "Oh, I don't know about." That is the same. I want to know. Ebe di what is ah, ebe di what is there, ebe di what is ah. Na posso. Ebe what is there, I am asking you. So to come ready. DJ Pompa was ready. What you be ebe ala man say? Dem ko na be. Bubu ya papa no papa. Every time you see a solid, now we have ambassadors. And I'm not. But there was some baby girl say. Can you say that? It was Yaka. And you because every part of you. Let's say this. Somebody moving through the Mugama. Moving the two more work and what's it? Asante man is you. I hope you say. I should have told you about it. I should have told you Sɛ akɔsia de wotumi kɔ ma nhyia woyɛ santene wokɔ kasawa wo nana obɛtie na ade na wonkɔ na ade bɛkyerɛ firi so gyae ne yɛtoa so a yɛfrɛ yɛ ma nhyia a yɛntumi nyia no ɛhɔ na na ɛsɛ ka mokae baako sɛ yɛfrɛ ma nhyia a yɛde anuanwene mu apolisifoɔ ne ɛbampokuro wɔ wo nyinaa aba ne baeɛ na polisi biara ne ɔman no apolisifoɔ manhyia na bɔkane polisi ahemfie polisi da wɔmi akyire mpabi a wɔn paa nyinaa polisi na bi na aban tumi ɛmaeɛ broni tumi baeɛ ɛbɛto wɔn no Ghana no a wɔka wɔn asɛm no na ɛna hɔ kɔ ɛna wɔbɛtena so a wɔyɛ deɛ wɔpɛ no Ghana na nipa bi te asase yi so ɛna nananom bɛkopam wɔn ɛnti sɛ mu nim a da foforɔ ɛbɛka kyerɛ no na nipa bi te asase so a ayɛ wɔn deɛ ɛna nananom bɛkopam wɔn ɛdin Ghana no ba n'ano yɛ a na ɛdin bi wɔ hɔ a yɛfrɛ asase yi ansa na ɛdin foforɔ ba sika mpo anɔnsɛ baeɛ ne broni ne bɛhu n'akyi na ɔkaeɛ ne yɛtia ansa na Ghana no ɛba amanyɔsɛm yi ɛba da bɛn mo a monka local government ne central government ɛba da bɛn nananom asɔfo nananom ahemfo yɛ ne asɔfo ɛna nananom no ka no Nyankopɔn hyehyɛ too asɔfo mo a mo na mote o mo na mokɔsi akonnwa no mo na mode akonnwasie baeɛ sɛ nnipa dɔɔso a na wɔ sɛ yɛnya akannifoɔ ɛna mo a mokɔsra a yɛsii nnipa so sɛ wɔyɛ ne hene a Nyankopɔn sɛ wɔne hene ɛna mosra ne ho sɛ wɔdwerɛ mu sɛ deɛ yɛasra no no ma obi mfa ne nsa nka deɛ Nyankopɔn asra no ɛnyɛ asɔfo nko a ɛyɛ ahemfo deɛ Nyame aka atoɔ no ma obi ansesa no awɔ sɛ na asase to ahemfo de wɔn ani muonyam bɛpie akwama no anim Revelation 20 ɛwɔ nanam bi ka Roman 13 ɛsoɔ awɔka sɛ tumi nyinaa wɔ sɛ ɔni hɔ te sɛ Nyame de firi so ɔsi nipa ntumi nyɛ biribi te sɛ ɔde firi so ama na ka David nanam kɔ no ɛyɛ kɔ ɛna yɛde gye Ghana to momba akristofoɔ mpanimfoɔ yi a yɛkuta twerɛ mu nsɛm yi ka kama Mose kɔduu baabi sɛ ɔkɔ bɔhyɛ asase no so na ɔsɛ ɔma nipa kɔre asase no ho sɛ ɛte sɛn enti Joshua ne Caleb ɛma nipa kɔ they are the spies ɔmo kɔduu yɛ no na nipa wɔ asase no so ɛyɛ anakfoɔ nanso Nyame sɛ mede ama wo sɛ agyadeɛ kɔkɔɔ na fa na ti so na nipa nte hɔ ada na Nyankopɔn kɔ ɔmo asase bi ma Palestinians no na dɔkwa ma Nyame ɔmo asase bi deɛ wɔbɔ no ano akɔ Nyame na kɔ asase no na nanam Israel ɔmo kɔ ɔmo ankɔkɔ ɔmo kɔ fasa mu adeɛ Israel ɔntɔkwa na ɔmo kɔ mɛma akɔ dɔmɛrima ɛna Joshua ɔsɛ Awurade menim anadwo ko enti mawie nyina so na menko ne ɛkonim yɛfa wankɔto no ɛnyɛ ɔkɔkɔ na yɛ tuo no a apolisifoɔ no asese tuo no na tuo no na yɛde kokum mpuro ne yɛko woko a ɛne yɛde expanded territory
territorial so obi ko na o de do ya ko ni ya for that pale Asante ya ko mudi ya ko e ko awodo enti ka san bebre e wo frantifo mu sabe e wo asimfo mu e wo apunfo mu e wo ka san bebre ya ko bebre edubo fo ko okun wo basa na e ko a ti je area by gan mo ma na e kakaka Ghana nyina obi en ba Asante kodu na tumi na ya me ma Asante ne e kase enti ma nipa ndi aye anti Ashanti a mo kan Asante fo na nkwala na e ba ni nim so na ebi ne ka so Asante ne a de o ni fa wo United Kingdom the Queen of England Obano England Ireland Scotland and Wales obia ni ho a won so Obano obia ni ho betu akotina akasa etia Obano say do if Christmas 26 no Obano kasa ya obia ni di this is high back I want to be a black man as a drop of Obano ko jina ana so betu makasa but bien no bet kweno na no bika be gonfo chariot no timo no sembo ne ya cat chariot no timpo na tweno ba yankopon hyehyɛ no ama Asante nipa north south east and west Asante otinipa kon tumi no na me di freso leba ne ka ko si sɛ wan le betuma tra butri aka sɛ dia kwen basa ba mo hwɛ sa de no mo hwɛ mo nso Asante for gigi amrani for awo Ghana ane bambo for security agencies so obi jira mo tin ka se obebo amabura no akotu omampani so sa ewo akokotu ekesoto akotene so ta kokko ewo fax afa mo nchene da no a bia na bo nchene da no a kasi ese obetin to so ko mo njia na jije for moto na mo mutimi kasa Ghana remaining silent during the time of aduboye na mutimi kasa mutimi kasa asa na mutimi kasa yari bility no freedom of speech mo re fi mo man na bo ma Ghana wuti no amano sam betima ba NLM National Liberation Movement United Party one ni na e Asante ene jina fa hundi ba e Asante na le wo school o hine ba he obo foto mo brofo mfia de onu nsa e bia e lawyers judges professors timo nkai na kwasa de Asante ba no bia ni a wo Santini ana bella bia ni Ghana ono kwa chima sorry akase obetu aketre sa e wasa oka Asante maya oka otiko bozo oka sitabia waka ko etu ye obi na mampani tumi aye ni na ya tuma ya the constitution say ono and the commander chief of armed forces no and am ready to academy ye obi na yempa basasa Asante amudi adanse pompoma dakate mompusi kusase chokose kabonga obi asenye ha e bizuti ye ya tanwe ye wogonu bi abi Asante ya ye wodo ye de ho humanitarian na zawudi ye limit ni be take say we are not doing say no dey badia tite for na muni mama na fo be lo amano samu Odike oyewe na tie tetere ya shampago be friend ta auto ana e akoti bofo ana Odike so kwa ya mpaboa ana Odike fantas ne mpaboa na mu otu jama factor ana misika mo de ni bre e be beso ana ko ke apalo na de Odike kwa apalo se Odike no che ko tu da apalo na te ko apalo ke ka se bi ada apalo on ke ka se bi na de si ni apalo pa ni fo wada ko ma ba bia ba ni a oda e ma ko ya won ai fa ajimano aye ya kujiman enti ejina kasama no ana ni pejina ya obia e boni jinku sa ya ntamu na ekoto mo ayi mo ase atum ya ntuma be na echira obia su Asante na ya tuma ya tum ya be ba ya tum uti aya wo ya ni ekotwa uti a emusa paracetamol uti ni ekotwa o se no ma de paracetamol o re paracetamol ba bi awon ya tuma asopo
asɔfo ne kasa na eti asɔfo ne si ne eti sɛ wɔn asɔfo aba asɛm bi ba na asɔfo ba yɛ nti ba wɔn yɛ adwumayɛku otumfoɔ na no adwuma no bɔ wɔn akɔnma bebree wɔ sɛbe ahokafoɔ ne abusua a wɔn yɛ na wɔn nso yɛ bi adi eti na nana no kasa nyansa ne abɛbu wɔn ama wɔn akɔyɛ bibi ama obi abɛ so a wɔn yɛ bibi eti ɛnum ɛkó kasa wɔn yɔ n'aka no ɛnum kɔn mu nyinaa no wɔn fa nyɛ esua deɛ ne biem asantefoɔ ghanafoɔ nyinaa asante konja tempane dabani ɔhɔ nyinaa yɛ asantefoɔ yɛ din na yɛto no ha no yɛto ɛwɔ hɔ bibi ɛsi a otumfoɔ na kɔ kana ɛka ntɔkwa si hɔ ɔman bɔ wɔn ka fie bebree santi ne ma ne kaa yɛ esi akonnwa na nua ntɔkwa san ase ɔba pɛ ɔman na no so a ɔbɛdo ɛyɛ nkorɔfo a yɛgya wɔn hɔ ɛna ebi kɔ n'ɔde na adokos ɛsi akwa ɛna yɛahyehyɛ asante ne ghana kakraka sante ne obi a na obi fa na fofra ɔnfa ma ha na nananom bi ka mmerɛnim yɛwɔ lawyers yɛwɔ kunini yɛwɔ kɔfanɔkye akpanimfoɔ paa yɛwɔ Kwame Nkrumah University Science and Tech even chairman of the board ɔwɔ a kɔfanɔkye chairman board ɔwɔ a panimfoɔ ɛwɔ fia yɛwɔ lawyers ɛna yɛwɔ nipa a yɛnyi mu te yɛsan wɔ asɔfoɔ nso wɔ ha yɛwɔ asɔfoɔ ɛwɔ ha asɔfoɔ kuku dampa wɔ ha sansa asɔfoɔ no ɛkɔ na yɛn nso nananom yɛakɔ wɔn anim eti mo mmeranteɛ ne mmabaawa na mo si so no so obi bɔ ma nsɔn sɛ mo nana baako pɛ a ɔbaa yɛn mo ɔborɔfoɔ wɔgyina dwe wɔn ho agyina sɛbe ghana man nyinaa nam ama baabi a yɛ obi kɔkora sɛ ɔkɔkyerɛ adeɛ a wɔn kɔ no ɔhene tumi bɔ n'aba so ama ndekyerɛ yɛ pɛ sɛ onipa adesua na ɛdeɛ bibiara na meba mo nso lɔyɛ sɛ no ɔmo sɛ lɔyɛ atea lɔyɛ n'ano na asantefoɔ nkɔ sukuu yɛsɛ obi kɔ sukuu ɛbɛbɔ n'aba obi bra ne yɛde obi adi n'akyi ɔyɛ mfomso ne yɛtwa n'aba akyire bɛ hu sɛ ayɛ mfomso ɛbɛkɔ sukuu ɛna asantefoɔ nwoma yɛ ni no ghanafoɔ nyinaa gye tum asantefoɔ de mo nwoma yɛyɛ pɛsipra no a ahyɛnte schools no pii wɔn ne ɛwɔ ghana lɔyafoɔ ɛwɔ ghana sese akuku dam yɛ obi mo ne mo mmara no mineral commission otumfoɔ ɛsɛte na ɛte yɛ ana mineral lances concession lances mining lances yɛsɛ nkɔnkɔkɔ prospective one yɛma bi da mo nkyɛn asase otumfoɔ akɔ gyina so ɔto gold da ɔyɛ ne kuya yɛ ɔtwe bi ana n'ɔma yi na sabe obi kotu ne ko mo na mo de krataa ma no ɔkɔ okutatuo soja sɛ kaade no nana kura frɛ no a refusal to attend the call of a chief na wɔn mu sa ɔhene frɛ no ama ayɛ kyɛw yɛyɛ pirimu yɛde pili ɛna ɔhene afrɛ no ama yɛkyɛw ɛna ɔhene to wɔn obi bi tumi na nana kasa cemetery yɛsɛ ama no concession wɔn kra ɔbɔ okuta security nana frɛ no ɔma nana wɔn amanyɔfoɔ yɛ mutu na mutu musika ayɛ nim na nkabɔ na mo de kyɛkyɛ abɔnten na mo de kɔ mo kɔ nya ɛn mo na ɔsɛ nsuo ɛna mo afa ɔman yɛ afa mo sɛ ɛnyɛ active in partisan politics mo bibi a ɔman mo afa ɛna yɛbrɛ yɛkyɛ baabi yɛka bi yɛnyɛ yie ɛtuo mo de ɛmo asɔgyafoɔ ne apolisifoɔ na ɔka sɛ sɔgya ni anayere asantene polisi ni anayere afantene santene anayere anwani ɔka sɛ ɔnkɔku na ɔkɔbɔ tuo sɔgya ni polisi wɔn twene tena ase ehu ni deɛ yɛyɛ wɔn bu ayie sanse bebree wɔ ayefo a wɔn furo nkuro bebree wɔ nkonnwa ɛde wɔn fie yɛn nka kasa asantefoɔ yɛ asɔm akɔnyɛ ayɛ nka na ɔkɔ kaa ebi ka de wadawada indirect na wɔn bɛ ɛdi bɛba na ɔde bɛ wɔ so ɛni ɛmo de mo nfa mi wɔ so na deɛ yɛ mi tɛ ne sɛ amanyɔfoɔ aka kakraa bi na nsanyene na mo san ba fia abɛpɛ tumi bi mo ma mo yɛrɛ fi mo ho mo nkae yɛn nyɛ to abama mo n'anu saa nyɛ yie ɛyɛ dendenden na nka yɛ deɛ ma bi no ɛbɛsa aba na nsanyene na mo di yɛ ba ba bɛ to runners kofoɔ bɛ to no ɛma ɛbaayɛ president mama ɛbaayɛ ɛma nankofo do aba aka ne nan na ɔbɔ mo bɛ ba fia na yɛwɔ dɔm sɛ mo sɛ mo bɛ sɔrɔ etia no mo gu ayi a yɛ mo a mo nkɔgya flat house a hɔ sɛ mo sɛ mo wɔ banya abɛnya bɛyɛ ma akɔnya baako pɛ ɛwɔ ghana ɛne sɛba yɛ mo nkɔ mo nkɔgya hɔ na mo sa mɛsɛ yɛyɛ ahenni yɔ yɛyɛ ahenni yɛ didi ho ɛno na hwɛ yɛ ɛna hwɛ asante ɛna akyekye asante
enti ya mama ti the what you be anya ya neje central market sta ampa no tum order ya kwaje molo market sta ampa bi no tum order ya je de mama wa ma fo enti na mutimi mu den mo tonre babo yo enia ya tase asapo apani fo ba yi omo ani apani fo omo bi amu sabasa soria ala so fo apani fo and ya this bobo sa so fo apani fo ankasa aso fo apani fo fan bible ni pantumi ye bibi nyame na ye bibi ni pa renko nyame na renko nyame na orenfo nyame amenya ni pa renfa abamofo bra no kon bible and the bomb by what you go by ana go ba bi okon sabo na yakwa kokono no adwele ne kra no aja na yire ne mawo aso da for na police for and pa go na ta omochi ti aso for se bibi paseni na mo hu na yankopo aka makoma na ma ba ye ne mo bibia no ye wura ni ho na so be se ba for se na da wo ma on pa ja ni ti na ekoi aya Oyerepa no mo nya Oyerepa na mo bra Oyerepa for ndebio ma wa de enye na mo sana sama ye jeja ne mo ye na na mo Asante se mo e ya ira wo nje plan plan no se sha se na ne no kasa da Asante na di titi so wo ka se mo ke se ni mo ndi kasa chire te fa Asante ma ho ma bo he ni mo ndi yo Kumasi a ka pa he ni mo yo so o ke se no mo di ni mo ndi en kasa yo na be Odike'S ensamo yo, that's the record here. Matisse, for champagne. Yo, what do you for champagne? I'm never Emma. Yo, Emma, for Bassi. And I am calling us them. Did my abbey in Mono, there are two unquote and did my yo, I can't answer. Now, can see you. My own food, I could feed a salary. Wọ́n àti èsì ìṣẹ̀lẹ̀ rí o ẹni làbẹ́rẹ́ àkóhùn sí wọn. Yọ tẹ̀lé kọ́ mú wẹ̀lì pẹ̀tí ìṣú bi ẹ ṣe yẹ wúra ẹ wọ sáà kùtù mú wọn wá. Yọ bí ẹ wọ tẹ̀sẹ̀ sáà bí bẹ́ẹ̀ tẹ̀lé sí. Yọ ìpè wúwo ẹ̀ bá wọ́n bẹ̀rẹ̀ ní kéètì ní máa dà. Yẹ wúra àṣẹm ẹ̀ ṣẹ̀ díẹ̀ òtún sọ àwọn na àjọ ọ̀gá wọn nà mẹ́mú ẹ̀ nìyà. Na ẹ̀yẹ nípa sẹ́yìn ẹ̀ wúre mú ọ̀gá nà. Na obiara ama mẹ́ka nsẹ́m sẹ́ abáǹtẹ̀ kyerá yo ya ni ya na Odike'S and Ababe Tasasi yo na no na nemre ebeba Oyerepa foi mo de mu fa mu fa yi yo bi se ko kese pa ma ya sofu yo na so ba ma bo na so ye ni ara odun ba fiase yo le ga mu ko fa ya no e fa yi yo ti na dia e betimi aka amana kwes no mu ba ya ma mo ti ase yo se de ti e fe mu ba ya se e mo na ma ko se ade no bravo yo ti na so ma ni kan se mo ka mo am di tu mo se ene ma mo ko se mo ka ko bi won mo ka kan wa se e garanti yo na ye den e no traffic garanti abre en sa sem ena em fata ena mo ka yo se o be bo ndo kuna no na o ti te so ko e o ni sia e so be do no e drum pa na we yo na Asante hasi yo Asante yo ade bo ni grant na yo how many comments na say yo asa o ka ye nya o ka yo kwa yo o ta Asante o ta Asante so ti Asante yo na ko so ti chi Asante no yo bien ti se yo say nyanti bai ye na no se mu na na ibu sa obia he no free yo ya che bi ko nese ye ni na na no ko a na wa si yo ye na na so bi kwa bi so ne uko won che mu o moti o do na yo ka sa che mu a o moti yo ti ka se mu na na bi kwa de tu se ke be ya
Yo, say the bay of Munaka, and I'm one. Yo, and one could have said, yo, free if you had the air for people like a cousin. I say, it's station by you. Yo, no, actually, boo. I'm come for yes, yo, Obia, so I'm for you and I'm giving man. Yo, one boy and here by I won't complain to you. Yo, that's where I baby. Say, yo, journalist, what did you? Yo, journalist who put PhD. Yo, now Asante about ultimate person's material. Now one would say, yo, now as someone a kind of yo, I'm not saying that for now, yo, now kind of person, now a DJ for more here and now, oh my God, as I before, and I said, Master Akan yo, National Media Commission more here and my yo, the name time Brian said, and he said, what's in that said. Say Master Akan and the Cotu, the Michelle Cotu, yo, Champion Cotu, yo, Champions make us a present with you, yo, Nalena, for money extra when you talk of Ghana, yo, they put the number in the country to the government, yo, that's a good idea, yo, now obesity, Dimitri Swa, now also, and some man was Master Akan, they shut it down, Oyerepa. Yo, go for constitution. I take you one, cancer. I did a teacher, man for family. Yo, now I said, I'm the mama teacher something. Yo, so I'm fair, no power to church, moon, yo, and I'm on cancer on. Yo, and soon, every single day, yet, teacher, my teacher, I'm fine. Yo, I saw Monty, so one said. And Shahana, okay, yo, see me about grandma. Now I said, if I know, I always said, no, yo, I can yo, it's the end man, of course, Kayama, yeah, that will become a discussion. Mosasa, Edepoya, okay, can't yo, Nanko, the kid was here, and came up to a boss that someone. Okay, can I say them? Example, so Ghanaian Twi or when you'll be one, can I say, yo, and or no answer, the people no one said, it is said, yes, so far. I'm a part of in a few on one and Ghana on a massive and a massive one. The two what they say, yo, him, Momono. Baby, I'm modified it. Yo, a poor nearly dear, moi, if you're the mamma, and lay a mum. If it's a moko, could be a no being, yo, it's movie a rare to be sassy, yo, and the credit or shall say, or can I come from one microphone, and the way you are dancing. Yo, and tomorrow, yes, I'm mobile hookers and phones. And tell you, Mom, but not we are my year and the way yo, Matthias, yo, well, my head, Mapa, yo, Buffalo, yo, then the man said, now, coming now, near sleepy, yo, last come on, and answer for the Mabel, yo, sleepy, let them now I know you are for the cast and the toy. Twi Oyerepa Akan if you say na mom so na asene aba omo ba ha no me ka kire omo se sanko ma Odike'S kwan a kasa asem no nyina nka ma enam se omo ma Odike'S kwan nti na asene ba na me ka kire omo so se radio station omo so yi adwuma o bi no baby am here adwuma o na ansana omo be ko studio no omo ye conference enti ele asema ye koka ebi ye koka asem no yi enti producer no ene presenter no omo shia ene resource persons no we be number ni nyina no decide e wo conference na se enti mo kono mo asem bi si enti mada some bakwa trust studio no bi e kan de ope enye no kore de besie bia woni ano ne ka che o perform se asem wasi no sa enkwara no ka se omo ne mu bia omo boa if you say Odike'S be kasa
tiri ka nje so muni asama na Odike beka omuni masama Odike beka na wo hwemwa saje wo mu di bia di eda na hima asem bi by toto papa so saa enjoni nse wo so metimi afon ho adi Odike baby ade ko emu Odike tese oh semu Odike kasa Odike kasa ya ma ensem bi meti ye no na esem ko was true just I am someone just na preacher kwabo was Santinary so wo kasa amabi akoka chiame chiame social interventions happen na on aye assembly besi I Ghana bia on e dia ni mu said na me chiame kan asem system check obi antimi solve amma we banu wa toto papa we banu obri ye wura ko ba ko bibia ajo ene asundua ba na sa ni pasa yo ko ka mo na ka mo ni pakase enti se ya bia ba ko ka mo na ka mo se enti anu na me ka kire Oyerepa fo ne se o anya die efisanka anu is simple media ethics ground chese se obi defend obi ka semboni afọ obi ho na se immediately want me arrange rejoinder the o ya ne se wo cut ni ban off that is what you do and yes I want to know Odike twi no Odike twi so kasa tia no ani enti anunti na ame atwe Oyerepa fo no be kan ho omo ba ye ni no anse no mo fa no ma tra to mo bo mo kwa me ba no so me twanto yes ni Asante amamre no pa Kumasi traditional council aso po bia ne mu otu otichi no ba be se bia no na mo kwa na mo ntime ma nti mo sen ani asa ka kire mo se se amo kase mo kire se mo nyanu hu pa na se mo nyanu hu dia mo kono mo nya bibi enje se mo nyanu hu mo kono station no mo ntum so nyanu hu dia mo amo kono mo kotu wadiem na sana mo betum no so no mo modewro se senti eni ya tum ya kasa etia chiame enti ya tum akopemra ya be kasa mewi na se abotoye mu ba na ya mamu kwa mo e kofia ya se ya na ya oda amo matum eni social media na nya asemketo enya sembi omu pebi omu kafani eno na jume o obi ka kire ne se o sendi ade bi aye kafa mo na se me pacho ehia miwura no so no de omu pebi a o ti me kafa me ni miwura e na me so no enti bo de me hwe ansana no media commission panyini pa no ba me ho efie obara o se enka efiada na omutum no enka yenka memenda mo mumie am say eja meni na no na tra council and na ya take decision enti me metimi atra me fie ha aka cho Oyerepa for say omumie baby yenya ni sa bra me sande na daroma na bro ni me ana ni tumi wa pone kakra bia ma me aya me na o ja se na ma ndi bra kakra na me che ho a me ko again is it that be oh na me preso o mi fie wa na wa no enso am si ano pay me bay de ncha me late DJ for ba me ho na am se de mo twe ni na no asesa kanina kasa on the device na obaba ko kasa mo kanina asesa de mo kan se almost seven. Doma ye pia mon fanche. Doma ye pia mon fanche. Enti ano na ema mi ye later. Oba. Enti na ya kwa eni no. Ana mo. Ene
asɔfoɔ no ba ɔmo de dwantoa ɛbaa na mede bɛto nananom anim mede me tumi sɛ nananom ni hɔ mɛtumi akɔso na ɔmo de to maso no na deɛ ɔmo ka nyinaa so kyerɛ sɛ asɛ ɔmo bibi akɔ fam enti ɛnɛ Oyerepa fa baani yɛ ka asɛm nyɛ biara ɔma yɛ ɔmo ba ɔmo akɔdwantoa na n'asɔkɔ ɛma pɔhene na n'asɔkɔ ɛma pɔhene so hwɛ asɛm wɔ sɛ baabi a wodi asɛm akɔdu yi deɛ menkɔ mentimi nkɔ ɛneɛ mɛkɔ akɔpɛ asɔfoɔ kukudamfoɔ na yɛdi m'anim na yɛdidi bɛm no akɔ enti na ɔma ba na nanom nso nyinaa obiara fɛkuo no nyinaa obiara asere bi ama ho sɛdeɛ ɔmo yɛɛ no ɛntwa yie enti yɛmfa nkyɛ ɔmo tuo ɔmo fo so kama enti anim sɛ ɛnɛ fotuo no a akɔ so wɔ ha no Oyerepa ɔmo de bɛyɛ adwuma na meyɛ dɛme kakra a meka sɔsoɔ no sɛ asantema mu na woteɛ na wote asantema mu a ɛsɛ ɔmo sɛ yɛwura ɛyɛ baako pɛ wokasa na wahwɛ yi dɛ na meka no fɛko no nyinaa obiara se bɛma enti dibem no mɛsom na mede ato hɔ yɛwura ba na ɔde ano to so a na biribiara wie bi enti ɛda nkɔyɛ mɔdwuma na yɛwura ba deɛ ɛsie biara no ɛbɛba no na ɛnim sɛ ɛbɛto so no enti yɛsrɛ mo mokɔi no deɛ yɛaka kyerɛ mo deɛ ne nananom aka kyerɛ mo nyinaa no momfa nyɛ adwuma na biara ɛnsi akyerɛ bio yɛnim sɛ Oyerepa saa asɛm wɔ bi nsi bio wei bɛyɛ last time na no meda mo nyinaa mase moadwene amakyerɛ afa asɛm no ama asomdwe aba
wakasa so wakasa se Ghana neighbor wo de akonkrase na wo de kasa nya se bia bebo ndia na wo nya muka ni na le musa na mo se bebe ino wo be kasa sida Abase 140 ha. Don't cheat. Abase ni. Una obahu. Una dia obahu. Masi. Ese oman bia press enimu no enye papa. Nenso ahofadie ade aye friends right, it goes with responsibility. Ube wa no aka asemo a dwinsa asemo a meka no e di nkoso beba ebeboa me ebeboa nipa no a ye ka no ho asem no na asem no kro meka no me ma hwehwe beti asesen na nipa no so obegina ho no wo chene na agenda no ade na ese me man kwan no be chene na agenda de ohaw e de bebreme yene sai beboa for as yedaso ewo mensia ahemboboa no na yedaso a yewe anya asem keto akra na nyansapo said ye da bia ye sane yensemu madwemba mu no yeba na yaba bedi nkomo kakra na yaje afutuo de efrim panyimfo ho no ne wo mu a wo mutim bobew na wo nim de yenya yenua baako ewa hanom a yene ne ebedi nkomo na kekum panyin se yagina kokua num tie yebetie ni din de afiri ono ankasa ho na face nti ayaba no no yene na atoaso wadaroma udin de sei wadama edin yedin ni mepa ne Kotobridge Kwame Akosa enti Kotobridge Kwame Akosa eno na yene bededin ni modu na yesa wa hu ni fira eba na wadaroma yedi ye bisanie ene se yehwe ne akoso ewo opemso kotoa efa kasafidie kasamfonyini kasa ya ne yetena so a sentwofo binom ne amanyofo binom yeka ene ade a emfonyina etwa de akye nyansapo kasamfonyini ne se adesua no ewo fom wada o mene de ko ye wankasa wadwenkyere ewo ho ne set hwade bi yeti we most of the FM stations no de ekeka ho wo mo empe like adesua a friend addition or mumpebi. Enti no, instead of say, ombeshian de no, or moonshia, near Akan Samsa, a che ombenu or honor, not to say, as me man can ye, and so what carry a yadia, ya de becho, and anonum suti, so I didn't say, anonum tea and 7. Hey, Mumma platform ya quake can you may. Sanka more dear, Boneben, my but host, and it's what I went to me uncorrect no. And now go for winner, but no future me dem mobulu ne say omunjai ensem kekano organizational structures so ho ope wasem bia ka akira abanya ye wo kwan efa so ope wasem aka akira ohena ye wo kwan efa so enye eniamo ho nsem enye heyey ene ka asem kire wo bi ukoye heyey akira nko na odidi bem ekodifo na chese asewo yi na tie nya botre yensua de ne hu kwankora ye ne empanyimfo besi akasa na kasa wewe wunya abotre ene nipa kasa ewie nkunimdie wunya odi abufuo so ne nipa kasa wanhwe kora na nkowie papa na ochira ko se kan hwia bia kobam we said ya semi bai na no mabunu bebre sorry pa na no makasa chom enhu hia ye ntwa so ne enti asem ne mu ye ye nya abotre na de ekeka koni na se obenya nu ho a ampo Oyerepa FM de omenya nu ho na aka ba akono akwa no enu onya nu ho ti ye bonya mempa ye se bibia se ato pai na Oyerepa fu ekobi o mayi e kina nko mote honom na chese o mu ye program bia obi ka so mehwe ni ye odi panyi bi atema we o muti na ye se anko ye court said court betwa asem on ye kan say damages on obetwa damages afi de na wan hekura begu adwuma no sana ande ne tie ti afucha me de bejan se kasa ye nhwe ni ye me ba jona na wudi ni bi Kotobridge Kwame Akosa
Abusia Kotobrija Kwame Akusa wono ena yenene ebo enkomo edefa untina eno nso aha ena yeni Kotobri Kwame Akusa enkomo bo futuo enem muni adesua no yedi besie ma remfi se aha eda so nyansapo kasamfonyi so a yesane madwemba emo nyina mo eniti edi ne sade munim na abusia pani ousu diomi Adenti ni bube ne brebe nse si bube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya